Som wɔ Ɔsompa Television so wote yɛn nka ɔbono ne afoma ntam no mu a, abusuafoɔ, aha ɛyɛ Sompa 98.9 FM. Saa wɔ Bono East ne ne mpɔtam mu a, Sompa 90.7 FM ekuta mu, ɛna Asantema ntam ne ne mpɔtam nyinaa so so no, Sompa 93.1 FM ekuta yɛ mu. Nsɛm no dɔɔso awia yi na napɔ so napɔ so nie. Deɛ yɛteteɛ ne sɛ akyerɛkyerɛfoɔ a wɔn kyerɛ adeɛ wɔ teacher training colleges no, wɔn ɛboaboa wɔn ho na wɔn aba abɛkɔ strike de asɛm ɛna asie. Yɛ import duties ahodoɔ no, ɔmampanya bɛdi akyerɛ Dr Alhaji Mahmood Bawumia waka nsɛm bi de afa ho. Ɛfiri ɛnwerɛ ba deɛ ɛkɔ akɔteɛ sɛ aban yɛ nhyehyɛeɛ sɛ nnuanom a wɔn kidney wɔn ɔhaw wɔ ho no a wɔn ɛkɔyɛ dialysis no, wɔayɛ nhyehyɛeɛ de ama wɔn mu a ɛfiri no ɛkɔ wɔn bɛkɔ no mu akɔ akɔyɛ ne free na aban sɔsɔ wɔn asene mu kakra, ɛnam so ɛma wɔn de abasobɔ ɛkɔ de ama aban. Ɛwɔ panyipa bi akasa wɔ sɛ wɔhwɛ ɔman yi mu a, ɛne internet Ghana yɛde di dwuma paa hɔ mu nkyɛmu 68, 68%, nanso ɛho dwumadie yi a ɛwɔ sɛ nkɛde mfasoɔ berɛ no, ɛnyɛ no ne yɛhunu. Abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ so so anamontu a wɔn mu tuo yɛsi voter transfer, meto aba wɔ ha, mpɛ sɛ mekɔ yi ma ba kɔ sei no a, ɛho nsɛm akɔ akɔ bebrebe no ma mpanin dada John Dramani Mahama kasa de afa ho a yɛbɛdi ho nkɔmɔ awie paa. Ɔtafo Municipal Director de ma MCC yi, wɔn nso de afotuo ama sukuu nkwadaa ne mu mpanyinfoɔ sɛ wɔn wɔ sɛ free and fair elections ɛbɛtumi akɔ so wɔ sukuu ahodoɔ. Abusuafo, wei ne afoforɔ pii no a ne yɛakeka si ɛneɛ ne sɛ kaseɛ a baabi a wowɔ bia no awia yɛba na yɛde aba abɛsom wɔ. Yɛmfa seda ɛma nnwumayɛkuo yi. Three Herbal Center de Three Core Capsules aba, Cocoa Master Duro. Dr. Abe wɔtana so Apatapa new site. Wɔsɛ fa wɔyadeɛ no brɛ na wɔntu aseɛ ɛmfa ɛma wo. 21st Clinic wɔyɛ sciatica expert papaapa. Cloud Internet, the fastest internet in the world. Wei nyinaa wode wo ho bɔ wɔn mu abusua, wo ho bɛtumi atɔ. Afei Mizo ɛne 5G drink nso. Yɛkamfo de ama wo sɛ ɛnɛ kɔ no kɔtɔ bi na wɔn nneɛma nyinaa ntumi nkɔ yie mfama. Wei no nnwumakuo ahodoɔ a wɔn adoma so yɛsene na awia yɛatena se yɛde prɔmtoberɛ kaseɛbɔ ɛba bɛsom. Yɛda mo live Facebook no yɛ Sompa 93.1, ɛna YouTube no ɛyɛ Sompa TV. Wɔpɛ bi no wakenkan fidi kadokyi nso a, ɛyɛ www.sompaonline.com. Nsɛm no nyina da wobɛnya bi no wakenkan. Wei ɛne abusua afoforɔ bi yɛ kekaka ho. Ɛbɛpam yɛbɛda no nyinaa di na yɛde akyerɛw. Asomfo mmienu yɛ a yɛatena se a birthday girl wɔn nso te akyire no, wɔhwɛ so wɔbɛkyenkyen fidie no de ama yɛn. Ɛyɛ me Akɔsoya agye wɔ akɔdeɛ Boaten mene. Nana yɛ abo amale bi abɔga. Nsɛm no nie. Abusuafoɔ, yɛnhyɛ aseɛ mfɛmfiri ɔman Ghana nwoma sua mu no, yɛmfa mu nkɔ yɛ akyerɛkyerɛfoɔ no a wɔn akyerɛ adeɛ wɔ yɛ teacher training colleges ahodoɔ no a ɛne yɛasesɛ den akɔ akɔyɛ ne colleges of education. Na nteteeɛ a Sɔmpa FM nsɛmtwerɛfoɔ Pɛnsmadu Katare mmeranteɛ ba bɛto yɛ apono so ɛne sɛ akyerɛkyerɛfoɔ a wɔkyerɛ adeɛ a wɔyɛ colleges of education ahodoɔ no ɛkeka wɔn ho aboaboa wɔn ho na wɔn de wɔn nkuku na wɔn nkaka akɔ akɔgu fam akɔ akɔtenatena fie akɔdi wɔn yerenom abusuafoɔ aduane. Na ɔmu kuo no yɛfrɛ ɔmo Colleges of Education Teachers Association of Ghana. Wei ɛnyɛ berɛ di kan a wɔn ɛkeka wɔn ho aba bɛyɛ biribi a ɛte sɛ yie. Deɛ di kan no, wɔn yɛ bi saa ɛma wɔn ne aba mu mpanimfoɔ kɔtena ase, National Labour Commission mpanimfoɔ bɛm, ɛma kyɛ sɛ yɛsi arbitrary award orders ne adeade nyinaa bɛn mu a kyɛ sɛ negotiation services condition, kyɛ sɛ nneɛma bebrebe no a ɛna ɛba bɛn mu ma wɔn kɔkɔ tete aseɛ sɛ wɔn mfa saa nneɛma no ma wɔn. Ne nyinaa ɛyɛ sɛ wɔn condition of service no deɛ na akyerɛkyerɛfoɔ wei ɛpɛ ɛne ne aban nso ɔde bɛma wɔn no na kyɛ sɛ akɔ akɔ atwema mentwe. Wɔn kɔdi nkɔmɔ ɛma National Labour Commission mpanimfoɔ bɛyɛ alɔyafoɔ ne adɛntɛmfoɔ kɔgye tum sɛ sɛmpoa ne nkaprɛ ɛne yɛn nyinaa yɛte aseɛ sɛ aban ɛmfama mo ma ɔmo nyinaa de ɔmo nsa hyɛ aseɛ. Ɛfiri saa berɛ no ɔmo kɔdi nkɔmɔ a aban hyɛ date sɛ nka aboro so a May bosom ne da atwa toɔ no mɛsene nkɔ deɛ na nka saa deɛ no ɔmo ahyɛ aseɛ de yɛ adwuma no. Bɛsi nɛ aban atwi n'ani sɛ panimbɔne bi a wɔyi mframabɔne wɔ VIP bus mu a asɛm yi ase wɔnhwɛ mpo ɛna mpɛ so akɔ akɔtu ho anammɔ. Ɛno ɛna wiase nsuo tapo nkyerɛne a wɔgye wɔn nti no, akyerɛkyerɛfoɔ a wɔkyerɛ adeɛ ɛwɔ yɛ teacher training colleges ahodoɔ no mu akeka wɔn sɛ Nyankopɔn yɛ adom a ɛnkyɛ bia wɔn ade wɔn nkuku na wɔn nkaka ɛba bɛgu fam na wɔn akɔ akɔtenatena fie akɔdi wɔn yerenom aduane. Ɔpɛni Prince Ɔbɛnhema ɛna ɛyɛ president ɛda kuo no ano ne nkyɛnkyɛn mu ɔde maa yɛ nie. CETAG sɛ ɔmo nkurɔfoɔ no bi wɔ mu a ɔmo kura the same qualification as people who teach in the other tertiary institutions. I mean, the public universities. Nti no, monyɛ staff audit na mo identify saafoɔ no a mo bɛhu sɛ ɔmo wɔ the same qualification as those who teach in the universities. Na mo wie a, moatumi agyina so a extend the same rate of allowance, because Ghana mmara ne sɛ equal work, equal pay. Adwuma a obi yɛ o, nipa mmienu yɛ ba ɛ, nipa mmienu yɛ no, wonhwɛ baako anim na wontua baako ka different from baako. Ɛba ne saa na nyimu aba mu. Nti monyɛ saa adeɛ no, na moyɛ saa adeɛ no wie a, ɔmo a mobɛ identify ɔmo sɛ ɔmo yɛ deserving of saa yi no, montua ɔmo ka from January 2023. Na kyerɛ sɛ mobɛwie adeɛ no July, but montua no retrospectively, kyerɛ sɛ ɛnsan n'akyi nkɔhyɛ aseɛ January 2023. Abusua, saa bere a yɛrekasa, up to date compensation na no sɛ yɛbɛwie staff audit no na yɛbɛtua ama ɔmo a wɔyɛ deserving no, na yɛbɛhu sɛ ɔmo wɔ the same qualification as those in the universities no, ɛno nso no, yɛhu sɛ in fact ɛyɛ infringement on our economic rights. Sɛ wohwɛ sɛ deɛ nnɛ ɔman yi mu sikasɛm ayɛ den, bankye, bɔdeɛ yɛ ntɔ, gye ne biribiara yɛ ntɔ, ɛyɛ aboɔden, na obi a ɔyɛ deserving sɛ ɔbɛnya n'adwuma so akatua na wɔtwetwe wɔn nan ase a, abusua, ebi akɔ retirement a wɔn anya wɔn adwuma no ho mfasoɔ, ebi ewu. We think say that is not the way to go. Nti ɛno nti na last month yɛn mpɛ sɛ yɛbɛfa ɔman no ne aban nnomu, nti no yɛde letter ba abɔnten ɛbɛtwe aban adwene si so sɛ nka wɔmfa bosome baako ne akyire na ɔntoto nɔɔma sɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi ayɛ. But up to date, yɛhu sɛ commitment no isn't there. Nti no, mmara no sɛ wopɛ sɛ wokɔ strike a, 7 working days notify National Labour Commission ne wɔ employers. We have done that mmra. Nti yɛkan sɛ 7 days no, working days no ɛbɛso hopefully next week. Nyɛmboa no sɛ ɛso a, as part of yɛn strategies no, council will immediately decide. Abusuafoɔ, nti wei yɛ owura Prince Obeng Himah. Wɔno ɛna yɛ panin kwankyerɛfoɔ, president a wɔda ɛyɛ Colleges of Education Teachers Association of Ghana, ɛtwa ne ti afɛ no sɛ CETAG kuo anoɔ. Nti ɛwɔ atwɛneyam so ɔmo nkɔmmɔ ne ɔmo nhyia mu no, ɔmo ɛbɛsi gyina ne ɛho dakorɔ pɔten a ɔmo strike yi ɔmo ɛbɛhyɛ aseɛ. Ɛbɛbɔ akyire so so ɛne mpanimfoɔ a ɛgya asɛm yi ɔmo ho bɔ mu akɔ akɔdi ho nkɔmmɔ. Mampanya bi deɛ kyerɛ Dr Alhaji Mahmood Bawumia ɛkɔ n'anu ntoabɔ wɔ Mfimfini Mantam mu na wɔne nsɔrensɔre mpanyinfoɔ akɔ akɔhyia ato kɛsɛ adi nkɔmmɔ pii no a ɛkyerɛ sɛ wɔbaa yɛ ɔba bɛdi mate no, wɔsua nneɛma pii no a na sɛ wohwɛ mu a, wɔman yɛ pɔɔto ahodoɔ no anka yɛbɛtumi anya sika, nanso so nnipa pii no a no nam kuntun ase ɛde nneɛma ɛfa ka n'akyikyɛ kwan so ba bɛtɔn a, wɔman no yɛntumi nya sika biara ɛmfa mfiri soɔ. Ɛnam saa yɛ so ntiri Nyame yɛ adɔm na Ghanafoɔ ato aba ade amanamana abɛtena akonnwa sɛ mampanyin a o ɛne ɔman no yɛ import duties no, wɔbɛyɛ sɛ nneɛma bɛgyina na so yie paa, ɛnyɛ asɛm ketewa ma. Na afei nso so koraa mpo no, yɛne Togo ne amaama ahodoɔ bi yɛ bɔ hyeɛ, wɔn mu a wɔn nam kuntun ase de nneɛma fafa hɔ na wɔde bɛwura ɔman Ghana mu nyinaa no, ntokuro ntokuro ahodoɔ bɛtuatua na ama sika atumi aba wɔ airport ahodoɔ. But in cedis, because if we have to respect our cedi, we have to start it at the port. Enti flat rate no n'aseɛ ne sɛn? Woyɛ spare parts dealer na wode spare parts container ɛɛba 40 foot a, we know in cedis say, for example, 20,000 cedis. Regardless of when it arrives, it's 20,000 cedis. And you will budget for 20,000. If it's a 20-foot container, say 10,000. That is it. If it is rice, 40 foot, you know. 20 foot, you know. Everything, if it's chicken, you know. Simple, in cedis, flat rate. Sano, it is predictable. Predictability no bar, then the pressure on the prices in the market ɛbɛba fam. Ɛbɛba fam. Because adwadifoɔ no, ɔmo nni predictability no a, they always assume the worst. Because wokɔ na yɛka nkyerɛ wo sɛ exchange rate no nti, instead of 1,000 you pay 2,000. Wokɔ adwuma a, you increase the price. Na wobɛ increase price no so, wodwen sɛ na metɔn wei a, mekɔ na mekɔtɔ biom a, ebia na aka mu biom. Nti na wode aka ho biom. So there's an inflationary bias from the import duty regime. There's an inflationary bias. Nti mepɛ sɛ yɛma no flat rate in cedis. to make it predictable. And so, kululu nnim hɔ biom. We will know right even before the goods arrive the total revenue for government. Oh, once you have what is coming, you can calculate. Ɛyɛ very simple. Deɛ ɛtɔ so, reform a mede ba import duty regime no ne sɛn? Wohwɛ a, sese a Togo duty ɛwɔ ɛda fam kyɛn Ghana duty. Abusua wari ayɛ Ghana mampanyin abɛdi Dr. Alhaji Mahmood Bawumia, Mfimfini Mantam mu ɛna ɔde asɛm yi ato dwa. Abusuafoɔ, yɛntoa so no, yɛmfa mo mfiri mampanin abɛdi akyire Dr. Alhaji Mahmood Bawumia na montuo ne n'aporɔbɔ ho no agya, yɛmfa mo nkɔ nsɛm foforɔ mu. Na ɛnkyɛ bia nnora koraa ɛna Vice President Dr. Alhaji Mahmood Bawumia kuro yi a ɛbɛti awiase nyinaa na so sɛ wobɔ ɔma yi mu a, ɛfiri nnora ɛde bɛsi ɛnnɛ ɛkorɔ no, aban ne National Health Insurance Authority mpanimfoɔ ayɛ nhyehyɛeɛ a sɛ wo no wowɔ kidney mu haw, sɛ wo kidney na sɛe anaasɛ bi a wowɔ mu haw bi a Kwasi Buroni ka ne sɛ wɔ sɛ wokɔɛ dialysis no, wɔn ɛwɔ sika bi a aban ɛretwa ɛde ɛkɔ akɔsɔ saa nkurɔfoɔ no nyinaa asene mu. Wɔn nhyehyɛ wɔn ayɛ no sɛ woyɛ obi a woyɛ akwadaa ɛde kɔsi 18 years a, wo deɛ no deɛ wontua kaprɛ. Wokɔ ayarasabea hɔnom a, sɛ yɛ Komfo Anokye aban yɛ asabea, sɛ yɛ Korle Bu, sɛ yɛ 37 aban yɛ asabea bia a wobɛbɔ awura mu biara no, wokɔ no bɛyɛ de ama wo free. Na kyerɛ sɛ woyɛ akwala a wonni 18 years no, ɛna wo soso a wadi 60 years ɛkorɔ no, mɔdi 60 years ɛkɔ mo anim no, wo soso no wokɔ hospital a wokɔ akɔyɛ dialysis no bi a, wontua kaprɛ ba a aban ɛbɛyɛ ɛde ama wo free. Na mmom ɔmo a ɔmo wɔ mfimfini no, ɛna ɔmo soso ɔmo deɛ no, aban asosɔsosɔ asene mu kakra a ɛbɛboa ama ɔmo ho akɔ akɔhare wɔ no mu. Saa na montuo wei ɛne yɛn nuanom a saa kidney mu ha wɔ mu wɔ bie no, ɛkyerɛ sɛ ɔmo bɔ Vice President ne NPP aban aba so ɛma bi aso National Health Insurance Authority mpanimfoɔ so so ɛso sɛ ɔmo adwene ɔmo ho atu anammɔn papapaa. Owura Kodwo Baafo Ahenkura ɛna ɛyɛ president a wɔda Renal Patients Association of Ghana kuo anoɔ ne nkyɛnkyɛn mu a ɔde maa yɛn ani. It's a good news, it's a bad news. Ɛyɛ, ɛda Nyame ase. I mean, me ma da fidie no so almost 10 years now. Yɛnya biribi saa da. Nti no, it's a step in the right direction. Yɛdɔ ɔmo ase. But na ko a na yɛko fiti last year ne nia ne sɛ ka aban bɛyɛ absorb ɛyɛ eight sessions ne nia ama yɛn. Hu sɛ wei na ɔmo de ba yɛn no, it's in two categories. Ɛhɛn. Me wɔ deɛ menya mɛka sɛ deɛ ɔmo try subsidize na de sɛ wobɛnya two free dialysis sessions a month no. Ɛhɛn, me wɔ that category no. Yɛ so ne yɛ dɔɔso, yɛ so ne yɛ dɔɔso pa. Yɛn mpaebɔ ne sɛ nka aban absorb koraa. Wafa ne nia, but nka ɔfa afɔ ne yɛfa afɔ a. Sompa FM. Nka ɛyɛ paa, nka ɛyɛ two yɛ nyɛ bad. Sɛbi sɛbi, w'ani bɔ na obi ɛboa wo kakra no, it's in a step in the right direction. But yeah, I appreciate what they've done. I mean, we really appreciate it, seriously. It's about 40% of lifestyle issue no. Sɛ ɛda ɛnɛ mmeranteɛ a yɛaba yi, yɛnkɔtwitwa bi, yɛngye yɛni aphrodisiac drinks yi ne adeade, ɛyɛ all a contribution. But you see, mostly Ghana here no, yeah, na most of the causes no yɛ either hypertensive or diabetic. Wɔho ɛna hypertensive no nso yɛ na ɛyɛ yareɛ bi a esie wɔho, nti no wonyɛ obi a woyɛ regular check up a, wonhu w'ani bɛba ho so na sɛ asɛe nneɛma bebree. Diabetes so ɛyɛ yareɛ bi so a wansɛ da nkyɛke a, wonhyɛ dɛ nhu. Nti no woba te sɛ biribi te sɛ Korle Bu anaasɛ most of the hospital na most of the causes of end stage kidney failure no yɛ either diabetic anaasɛ hypertensive. Nti no sɛ woyɛ obi a wo like wonom nsa, woyɛ ɛyi, like wogye w'ani kakra, wonom jot, srade nam, wadidie nhyɛ da nyɛ papa ne adeade a, it's about 40% cause of that thing. Nti no yɛ na meka sɛ mimi sɛ mede me ho yɛ example tɛm bia sɛ na meyɛ hypertensive, menim ne ti yɛ meyɛ a na makɔtɔ na akɔ sɛ self medication so yɛ another big problem. Wɔn wɔ ha ne ti yɛ ne yɛ no akɔtɔ paracetamol anaasɛ aduro bi no anom, ebisa na ɛyɛ wo BP na akɔ na ama wo ti ne yɛ wo ya. Nti sɛ woyɛ obi a wota yɛ regular check up a, wobɛhu sɛ ebia mewɔ high BP, sɛ yɛbɛma wo aduro na ɛ control BP so no, ɛn lead to those things. Nti no nea mɛka ne sɛ mostly no, you have to do regular check up, avoid some of the mehyɛ ase na mekɔ three times a week, ɛbɛ sikasɛm ne sisi ahoɔden ne ni hɔ, nti ne ti na meyɛ twice a week. Mɛka sɛ meyɛ. 3 times a week for about 2 years. Nti me 8 years down yi deɛ, meyɛ twice a week, which is not the best, but you have to manage it that way. Yes, education ni hɔ. Ɛno yɛ dialysis ne pe wokɔ dɛ afidie no so na atwe efi na ɛwɔ mu no. Nnuro mae, labs mae, paneɛ bi a yɛwɔ, yɛfrɛ no erythropoietin. Saa paneɛ no na ɔtwe bi akɔ a ɔsɛ wɔ baako, because kidney patient biara no, woyɛ anemic because ɛyɛ mogya ho a, nti term biara na wo mogya wɔ fam. Nti in order to keep your blood up no, ɔsɛ term biara no wowɔ saa paneɛ to keep your blood up. Ɛno da nkyɛn a, yɛwɔ duro bi, yɛfrɛ no iron, ɛbɛma wo dompe mu na ɛyi mu ayɛ den kakra. Nti no nea yɛkɔ ho yi na aban abayɛ, ɛno yɛ for just the dialysis. Nea ɛkeka ho no koraa is another almost about roughly about 600 to 800. Ɛno koraa so yɛnka ho asɛm yɛ. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ nuanom a wɔwɔ kidney haw sɛ asɛyɛ sɛ ho atekye mmaa na wɔkɔ dialysis no, wɔn ekuo kɛseɛ ɔpanin a wɔno ɛna ɛyɛ titire ni da wɔn ano, Owura Kodwo Baafoɔ Ahenkora, ɛde yɛte ne nke. Wei yɛ mmerɛ anɔpɛ yi na ɔmanhene yɛ Adu Boakye atena ase a na ɔma wiase nyinaa kye ɛwɔ adeɛ akyɛ bi adwumadie so ɛwɔ Sompa Television ne Sompa FM soɔ. Ɛno ne no ɛdi nkɔmmɔ a wɔse daase ebi mmerɛ bio na aban deɛ wayɛ deɛ yɛ, nanso nka nan ne nyinaa wɔfa afiri hɔnom a, nka ɛbɛboa wɔ mu paa. Awɔ saa asɛm koro yi ahoa no, ɔpanyin pa a wɔgyina mu sɛ kwankyerɛfoɔ de ama National Health Insurance Authority, ɛyɛ Dr Da Costa Aboagye, ɛna wɔkyerɛ mu sɛ wɔn yɛ anammɔtuo soronko koraa yɛ a ɛbɛboa ama yɛn nuanom a wɔn deda dialysis so no, wɔn ho atumi aheha wɔn kakra. Na wɔ se ne wɔhwɛ kidney yadeɛ no a, sɛbi mpɛdua ɛbɛtumi ato obi ama na yɛnyɛ baakofoɔ nko ɛna ka no ne aka sɛ wɔkyerɛ no ho ɛnam so. Nti na nnɛ yi wɔn nso nso wɔn ho na wɔn ne aban no nso so ɛto kɛse ahwɛ sɛ adehyeɛ no mu a wɔn deda da dialysis soɔ no, wɔn bɛtumi aheha wɔnom ɛfa no sikasɛm mu. Na wɔn koraa mpo mfinhyia 20 yɛ a wɔn anya no nti no, ɛnɛ wɔn nso de sika no bi ɛboa, ɛyɛ 2 million Ghana cedis, ɛne akyire yi yɛ a ɛno nso ɛba abɛsosɔ asene bi ama dialysis so da no atumi ayɛ dɛ paa. Dr Da Costa Aboagye. Dialysis nsɛm yi abɛyɛ fo ne wei ɛwɔ kuro yi mu for some time now. Na yɛn NHIS so deɛ, sɛ onim sɛ ɛyɛ adeɛ a yɛ fund diseases, ɛna yɛ making sure sɛ Ghanafoɔ kɔ hospital a, ɛnyɛ sɛ ɔmo tua sika ɛwɔ yareɛ bi ho. Na in spite of all this no, yɛhu sɛ daabi, dialysis no, ɛyɛ sɛ yɛhwɛ na yɛdɛn yɛboa. Nti yɛne aban edi nsawɔsoɔ, ɛna aban ɛma yɛte aseɛ sɛ ɛyɛ sɛ kwan biara so yɛtumi ɛfa ne yɛde boa dialysis foɔ no. Nti aban ma yɛde budget ɛkɔɔ parliament, na yɛde kɔɔ parliament no, aban ma yɛ parliament ɛma yɛn sika kakra ɛsɛ yɛmfa ɛnsupport dialysis foɔ no. Nti yɛbaeɛ no, ɛna yɛn nso yɛbɛhwɛ ɛkwan a yɛbɛfa so a saa sika no yɛbɛyi so no. Na saa sika no ɔmde ma yɛ na yɛ for the vulnerable and the needy. Nti sɛ yɛ for the vulnerable and the needy deɛ a, ɔka vulnerable deɛ, ɛneɛ na kyerɛ sɛ nkɔlaa na ɛdi kan, ɛna mpanimfoɔ a wɔn so wɔn anyi a wɔyɛ above 60 no, wɔn na ɛtɔ so mmienu. Nti yɛkeka yɛti bɔɔ mu na yɛhu sɛ daabi, yɛtumi ɛma nkɔlaa na afei na wɔn bɛdi 18, ɛna wɔn a wɔadi 18 no, yɛtumi ma wɔn dialysis no all the eight sessions, na ka no ɛbɛtumi aso because wɔn na yɛ priority. Nti yɛ consider wɔn first. Yɛ consider wɔn ne yɛhu sɛ wɔn deɛ, yɛbɛtumi asupport wɔn a, problem deɛ ɛnyɛ dɛn. Nti sɛ akwadaa bi a wadi 18 and below a ɔwɔ dialysis so no, ɛyɛ free. Ɛna yɛbaa second one, ɛna yɛbaa mpanimfoɔ so, wɔn a wɔadi 60 ɛna above no, 60 and above no, ɛna yɛhu sɛ wɔn so they are also vulnerable. In fact, yɛsɛnde research team ɛma wɔn kɔhwehwɛ numbers ne nyinaa yɛ dɛn ɛbaeɛ ɛna ɔka sɛ yɛnim numbers ne nyinaa. Nti yɛhwɛ ne yɛse wɔn so saa mpanimfoɔ no a wɔn adi from 60 and above, wɔn so yɛbɛtumi ayɛ no free. Nti ɔmo so yɛayɛ no free ɛwɔ NHIS no so. Ɛna yɛbaeɛ ne yɛhwɛ facilities bi te sɛ Komfo Anokye, Afia Nkwanta, Cape Coast Teaching Hospital o, ɛna Tamale. Ɛna ɛhɔ so yɛhwɛ numbers no, ne yɛhu sɛ ɔso numbers no, wohwɛ a, ɛyɛ adeɛ a wɔn deɛ gye sɛ yɛma wɔn subsidy. Nti wɔn no, wɔn a wɔdi between the ages of 19 and 59 no, wɔn deɛ, yɛse yɛbɛma wɔn two sessions at a cost of 982 free, so two sessions free. Ɛbaa Korle Bu, ɛna yɛhu sɛ Korle Bu fo no deɛ Already no, philanthropist bi support wɔn dada anaasɛ obi hyɛ wɔn ase dada. Enti sɛ obi hyɛ wɔn ase dada deɛ a, ɛnneɛ na yɛ so no, gye sɛ yɛ make sure sɛ yɛayɛ wei, yɛasupporte anaasɛ yɛabridge gap no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ equitable ama yɛn nyinaa. Enti deɛ yɛyɛeɛ ne sɛ, yɛn nuanom a wɔwɔ Korle Bu no, yɛse wɔn nso yɛbɛma wɔn 50% of the two sessions free. Okay. Enti aban nso wɔ nhyehyɛeɛ sɛ ɔbɛma saa adeɛ yi a yɛyɛ yi, not only for dialysis koraa, for all chronic diseases no. Ɛno akyi no, ɔpanyin pa yi toaa so kyerɛɛ mu sɛ ɛka a Private Health Providers Association of Ghana wɔn de wɔn na ɛnam so nti wɔn pɛ sɛ wɔn te atua no, Nyame yɛ adom a bosome a ɛbɛsi mu no wɔn bɛhwɛ sɛ wɔn bɛtumi atua. Yɛn NHIS, majority of yɛn facilities yɛ the primary health care facility, majority and I mean majority of our facilities yɛ yɛn yɛn chips no, the CHAG hospitals, Ghana Health Service facility, all those, those are the primary health care facilities. Wɔn no, me nua, me ne wo kasa yi, yɛtua wɔn up to, if my memory serves me right, I think sɛ ne yɛde wɔn ka bɛyɛ bosome mmiɛnsa. And mmara no so yɛ sɛ, mmara no kyerɛ sɛ, ɛdi bosome mmiɛnsa no na ɛyɛ sɛ ɔtua because bear in mind sɛ yɛne wɔn ayɛ dɛn, asign contract. Nti wɔn deɛ na yɛyɛ okay. In fact, this month yɛbɛtua wɔn last month no, eh, wei kakra na aba. So wɔhu sɛ eh, ɔmampanin ayi yɛn, yɛn CEO, eh, yɛn deputy CEO no a ɔyɛ finance no, eh, ɔmampanin ayi no afiri hɔ. Okay. Eh, ɛnyɛ ɔmampanin, like ɔkɔ pension, nti ɔno afiri hɔ. Nti yɛyɛ ntotoeɛ sɛ yɛbɛtua facilities no in the shortest possible time. Ne facilities no nyinaa adi nkɔmmɔ, nti wɔn nyinaa nim nea ɛrekɔ soɔ, nti obiara nni problem. Na yɛn private health facilities no, wɔn na wɔn association no, wɔn se wɔn sika no mmra ntɛntɛm, nti wɔn nso yɛne wɔn redi nsawɔsoɔ ne ahwɛ, ɛna Ministry of Finance, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn wɔn sika no ɛbɛyɛ dɛn, ɛbɛba ntɛntɛm. Abusua wei yɛ Dɔkta Da Costa Aboagye no no, wɔyɛ Acting Chief Executive Officer de ma National Health Insurance Authority. Abusuafoɔ yɛtoa so na yɛakɔ ahoma no so ne Owura Osabute Abbas akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Ɔyɛ obi a wabene yie paa wɔ bammɔ ho asɛm. Sɛ mɛka ahyɛ no nso a, ɛnkyɛɛ biara ɛna Electoral Commission mpanimfoɔ yɛɛ nhyehyɛeɛ sɛ obi biara a wobɛpɛ sɛ wobɛyi w'aba w'abatoɔ afiri baabi akɔ baabi no, wɔrebue nkrataa mu ato hɔnom ama amanfoɔ akɔ akɔti saa adwuma no. Ɛfiri Kwasiada no ɛreba ɛne ɛkɔte sɛ sekantwa bi akɔ akɔpie mu ɛma ɛwi aseɛ no, Maame Mavis Awakum Sene a wɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwafie ma adehyeɛ wɔ Awutu Senya East abatoɔ mpɛsoa so ne ba abɛɛmoa a yɛfrɛ no sɛ Atukum Sen, obia wɔ ne sekan ɛma ɛno nso so mu nsɛm akɔ akɔyɛ bebrebee. Ɛno a yɛte sɛ IPAC meeting kɔ so ma Electoral Commission mpanimfoɔ asa so de ato dwa sɛ wɔn mma kwan mma party biara sɛ ɔyɛ NPP sɛ ɔyɛ NDC wɔn mma obiara gyina nkyɛn nkɔɔ no efisɛ etia mmara ɛto ɛyɛ mmara. Ɛno na mampanin dada John Dramani Mahama de ato dwa sɛ ofii sɛ saa adeɛ no a Electoral Commission ɛyɛ no wɔn yɛ saa de awia aba no mu de ama NPP amanyɔkuo. Ɛno ɛne yɛkɔ ahoma no so na yɛne Owura Osabute Abbas akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Ɔyɛ obi a wabene wɔ bammɔ ne security ho nsɛm mu, na yɛakɔbisa sɛ ɔpanin a ne mu ɔdu sei ɛka saa nsɛm bi sei a ɛne yɛkɔ akɔto aba yi ɛbɛboa no no. Owura Osabute Abbas, good afternoon o. Owura Osabute Abbas, good afternoon. Owura Osabute Abbas. Hello. Hello, wote me nka? Aha, mete wo nka paa na mpakyɛ wo ho yɛ. Ɔsabute mpakyɛ wo ho yɛ. Mpakyɛ me ho yɛ paa na wo so mpakyɛ me ho yɛ paa wo so wo ho yɛ deɛ. Awurade adom me so so me ho yɛ paa. Nkɔmɔ a yɛredie no ɛfa ɛyɛ voter transfer ho nsɛnsɛm Electoral Commission mpanimfoɔ yɛ a mampanin dada John Dramani Mahama ɛkyerɛ sɛ Electoral Commission pa a Wɔn mpɛ sɛ party agent bɛkɔ hɔnom no, na ɛkyerɛ sɛ wɔn rewie aba no mu de ama NPP. Nsɛm sɛye no, sɛ ɛfiri ɔpanin a ne mu ɔdu sei ano ba saa no a, ɛne elections yi ɛbɛboa yɛn no no. W'atiefoɔ yi awiei, na baabi a asɛm no duru deɛ, ɛmu ayɛ den kakra. Ɛsiane sɛ for a former president to put out a statement in that regard no, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ nyan. Because wonim sɛ as a former president deɛ, ɛnyɛ nyɛ koraa no, intelligence report deɛ, ɛyɛ a onya kakra. Obi a wayɛ Commander in Chief of the Ghana Armed Forces da nti no, there are people around him a wɔn nso wɔn aserve in the security agencies akyɛ a daa no daa no nyinaa wɔn nya information efiri no na adeɛ. Na megye di sɛ for me, wohwɛ yɛn political landscape ne ɛho kasa ne kɔnebɛ nyinaa no, asɛm nyinaa koraa yɛ sɛ sɛ wɔn a wɔwɔ abɛn mu no, all the time na Electoral Commission bɛyɛ biara no, ɛyɛ opposition foɔ nso nyɛ. Nti no ɔkyena sɛ aban foforɔ ba na aban sisa, wobɛhu sɛ aban no ɛkɔ no so na Electoral Commission biara bɛyɛ no ɛyɛ, na opposition nso bɛka sɛ ɛnyɛ. Nti da biara no na akɔyɛ sɛ mete ho ase no anaa mistrust ɛna ɛde saa kasakasa yi ne wutuwuti ɛba. Nea mpɛ sɛ mebisa ne sɛ, ɛdɛn na sɛbi ɛbɛtɔ kyema, ɛdɛn na ɛbɛsɛe sɛ Electoral Commission ɛpene na party agent ɛkɔ observe the process? Ɛdɛn na ɛbɛsɛe? Because registration process nyinaa no, party fo yi observe aba ne transfer nso, sɛ party fo no observe a, ɛdɛn ɛna ɛbɛba sɛ Electoral Commission bɛka sɛ yɛmpene? Mmara no ɛnkyerɛ sɛ ma agent kɔ hɔ anaa mɛmma agent nkɔ hɔ. Eti the law is silent on this. Na sɛ law no yɛ silent no, in the spirit of transparency and accountability, sɛ ɔmampanyin dada ne NDC amanyɔkuo ne other political parties na wɔn nyinaa wɔbɛgye ato mu sɛ dwumadi a ɛkɔ so nyinaa no ɛyɛ above board, ɛyɛ fine, nti sɛ ɛnsɛe hwee sɛ Electoral Commission bɛma ho kwan na ɔmamama agent akɔ observe meetings a wɔn aka nti a wɔn fa agent kɔ sɛ basabasa yɛ si no. Bibiri sɛ abira yɛ registration nso no, basabasa yɛ ebi si wɔ biribi bebree na emu no, the solutions they put in place ne sɛ wɔn ma all those places no, wɔn heighten security levels, wɔn beef up security. Ghana policefoɔ ɛma policefoɔ ɛkɔ hɔ dodoɔ ɛkɔ monitor yɛ ɛma biribi akɔ ɔtɔɔtɔe. Nti if you have identified other places a throughout this transfer processes nso no, nneɛma a ɛkɔ so a yɛanhwɛ yie a ɛde oyinni bɛba saa community no a, solution is to increase the presence of the security and allow the agents of the political parties to be there. Ɛna wohwɛ wohwɛ ɛno nti na wosɛ o dabi, yɛmpene ma obi ankɔ hɔ a, megye di sɛ ɛno ɛne other informations ɛna ama ɔmanpanyin dada a watu n'ano mu tuo saa no. And I'm think sɛ ɛyɛ very worrying because at the former level no of a former president no, ne stature ne biribi biara no, biribi sɛ bɛtɔ dwa a, ɛyɛ den, ɛyɛ den paa, me nua bɛrima. Na amanfoɔ so ɛkyerɛ sɛ asɛ wohwɛ ma mpanin dada John Dramani Mahama ne NDC amanyɔkuo no a, ɔmo nsɛm a ɔmo ka nyinaa no ɛyɛ akɔ te sɛ kwan bia so, at all cost no, ɛwɔ sɛ elections yi NDC ewin. Ɛno nso so no ɛbɛboa yɛn sɛ asɛ yɛnwin a yɛwia yɛn wɔ at all cost ɛwɔ sɛ yɛwin no, ɛno nso so ɛbɛboa. Ebisa kasa saa deɛ, ɛmmoa ɔman nkankorɔ because sɛ woyɛ Democrat na wagye atom sɛ woyɛ Democrat na yɛto aba no wie na biribiara kyerɛ sɛ biribiara kɔɔ so tɔɔtee fenkyem ɛna wadi nkuo a, wontumi nka sɛ ɛno nti no at all cost ɛwɔ sɛ na mewin. Most importantly no, wonim sɛ nti ama saa tension aba nyinaa ne sɛ wostudy yɛn politics anaa yɛn elections processes a, elections really are not won on election day. So wopɛ win o, wopɛ lose o, ɛyɛ processes. Ɛna process no start fi registration, transfer of vote, special voting day, election day ankasa, ɛna counting of ballot, ɛna declaration of election. Nti ɛyɛ processes. Nti obi bɛtumi aka sɛ nea ɛkɔ so yi, anhwɛ yie a, ɛbɛma me lose election, nti ne mpene. Na meka ne sɛ beebi a edu no, ɛwɔ sɛ National Peace Council ɛba saa asɛm bi mu. Ɛwɔ sɛ National Peace Council ɛba saa asɛm wei mu. Wɔn nso wɔn kɔ IPAC meeting ɛna wɔn gye mu sɛ during the transfer process no, political parties agent bɛwɔ hɔ. Saa meeting no ma nkobi wɔn na wɔn aka wɔn asɛm. Ɛbaa ne sɛn ɛna ama EC asa n'adwen? Yɛn nyinaa yɛ nim. So I believe sɛ a superior body a wɔn na sɛ basabasa yɛ ba wɔn yi mu a, wɔn wɔ saa jurisdiction, in this particular instance the National Peace Council no, nyini sɛ ɔsɛ wɔn frɛ na wɔn yi EC ne ahɔn ne nyinaa ɛtena ase na wɔn wei a abɛyi. Nea nti a ama mistrust no akɔ soro ne sɛ wɔn EC kaa sɛ ma obiara nkɔ hɔ yi, ruling party sɛ yɛ ate yɛ nkɔ hɔ ne sɛ ei, wɔn de wɔn kaa yɛn mo de mo agye ato mu. Ɛdɛn na mo ne wɔn yɛ nti a mo de mo agye ato mu? Nti mi ti ni sɛ Democrat ntumi nka se. Ɛkwan biara so aba no me na me win. You can say that. Ghanaians ɛna decide who is going to lead this nation. Na mmom the process is very important as the election day itself. Nti any serious political party, processes leading to election day no, womfa ndi agorɔ. Na I believe sɛ ɛno na NDC amanyɔkuo wɔn yɛ a ama no ayɛ sɛ sɛ woanhwɛ yie a wobɛka sɛ ee mo koraa moyɛ adoɛ mo dodo. Ɔpɛni, awia yi ma yɛna wase paa ɛne wo nimdeɛ ne nkyekyɛmu a wode ama yɛ awia yi. Biribiara ni so so a yɛbɛsa so abɔ pono mu bio. Nyame nhyira wɔ awia yi. Abusuafoɔ, wei ɛyɛ Owura Ɔsabute Abbas. Ɔyɛ obi a wabene yie paa ɛwɔ bambɔ ho nsensɛm. Ɔkasa mpono a ɛpono, ɔkasa nhyeɛhyeɛ abatoɔ kɔmisa nhyehyɛeɛ a wɔnom ayɛ ho nkɔmmɔ ɛna yɛne ne koko di yie. Ɔpanyin pa bi yɛ ba no abɛɛfo nimdeɛ kwan so a wabene mu, Ɔwɔ Kwadwo Kyei Amoako, nso akasa yɛ a wɔkyerɛ sɛ wɔhwɛ World Bank report yi a wɔde apia dwa na wɔda n'adi akyerɛ mu sɛ wɔman no nipa dodoɔ yi a ɛwɔ ɔman Ghana mu mu ɔha mu nkyɛmu 68, 68%, ɛna internet yɛde di dwuma wɔ ɔman mu no a, ɛgya nka obi bɛka no sɛ yɛ asɛmpa, nanso so yɛmmisa yɛ ho sɛ n'asɛmpa a ɛyɛ na ɛso mfasoɔ yɛde abrɛ ɔman yi paa ɛne sɛn. Wɔsɛ ɔman no akɔ akɔyɛ sɛ dan no da nyina da, nkwadaa ne mpanyimfoɔ, mmerewa ne nkɔkora, obi bia da te internet ho yɛ a ne phone so wɔmiamia so anie. Nanso so wokɔ kɔhwɛ nkurɔfoɔ amaman so deɛ wɔde internet data ne yɛ emu mfaso deɛ yɛ ade abrɛ wɔnom na mu sika yi a aman no koraa mpo nya de firi so no a, anyɛ sɛ bi na ɛnɛ Ghana yɛhu no no ɛnam so. Nti wɔka de akyerɛ abɛn mu mpanyimfoɔ ɛna afei wɔman no ankasa ankasa yɛ de internet di dwuma no sɛ yɛn wɔ sɛ yɛbɛtumi abɔ yɛn ho so ne yɛde yɛ adwuma a yɛde ayɛ deɛ de mfaso twiridie ade bɛbrɛ wɔ man yi. Sɛ ba adesua fam sɛ anaasɛ mfasodeɛ fam sɛ yɛde ade no di dwuma papa anaasɛ yɛmfa di dwuma a, statistically yɛnni figures to prove that anaasɛ to support that, but wo ne ne mmienu ɛbɛgye atom sɛ ɛba adeɛ a nnipa no bi dodoɔ naa bɛka sɛ ɛyɛ immoral, ɛyɛ ahuhudeɛ no a, wobɛkɔ abaɛfo ntentan soɔ no na nipa dodoɔ naa gye twi akɔhwɛ, wɔn ani gye ho a wɔn hwɛ. Nti sɛ me ansa me narrow down to the question na yɛn yɛ fam ha no, mfasodeɛ paa a ɛsɛ sɛ yɛnya wɔ soɔ no, ɛnyɛ no ne yɛnya with regards to sɛ yɛde di dwuma pa a yɛde mfasoɔ bɛbrɛ, na emom no ɛkwan a nipa bɛfa so de anya ne ho, efiri sɛ sɛ wokɔ abɛɛfo ntentan no so na wokɔ di dwuma bi wɔ so a, ɛnɛ no yɛwɔ sɛbe domain ni bebree wɔ hɔ a wɔn restrict nkɔfoɔ, nti wobɛtumi ayɛ biribiara a wopɛ biara de ato so, but yɛwɔ other site ni bi wɔ hɔ a you can go there and do some one or two things bi a ɔbɛ blacklist sisi, ɔbɛyi wafiri hɔ. But yɛwɔ other site ni bi wɔ hɔ a wokɔ saa ɔman na yɛ develop site no wɔ so a, wɔn use wɔ hɔ anaasɛ content a ɔbɛma akɔ ama wo de ayɛ adwuma wɔ hɔ no, ɛnyɛ saa na wagya ɛde ama yɛn Sub Sahara, especially the West African part of the continent no. Yɛn yɛ ha no, wɔ bi ama yɛn ma wotumi de biribi ato so bɛ wokɔ ne hɔ a, esan sɛ wɔn no pɛ sɛ wɔn de yɛ biribi a ɛde mfasoɔ bɛbrɛ mu wɔ adesua fam nti no, wɔn mmie anaasɛ wɔn limit a whole lot a wontumi nfa nni dwuma bi a ɛyɛ huhudeɛ. Nanso yɛn yɛ ha no deɛ, nneɛma a ɛyɛ huhudeɛ no dɔɔso a yɛyɛ. Nti sɛ meyɛ narrow down to question na yɛntumi nfa nyɛ adeɛ a ɛbɛboa yɛn paa yie, yɛn hyɛ bɛ hu ɛho hia hia ɛwɔ mfasodeɛ fam anaasɛ adesua fam. Sompa FM. Busuawa yi yɛ panyin yi aba no abɛɛfo so a wabene mu, Ɔwura Kwadwo Kyei Amoako. Abusuafoɔ, yɛtoa so na yɛde mo akɔ ɛyɛ lɔya Yaw Anokye Frimpɔn no nso so n'atenaeɛ. Abusuafoɔ, sɛ yɛde mo kasa, owura n'ani abere paa ɛne ɛne bidie nso gya nkasa mmirikura deɛ wanane a wɔrekyi no ɔman Ghana ne ntuodo ne ne ntuasa soɔ. Ɛsrɛ Ghana ma adehyɛ sɛ yɛnyɛ ne mu gyidie na yɛmfa tumi ma no na ɔmmɛdi ɔman yi so sɛ mampani na ɔmfa nhyehyɛe papa mmɛgu akwan mu. Ɛno nti wate kuo bi a yɛfrɛ wɔn sɛ People's Redemption Movement, na lɔya Yaw Anokye Frimpɔn. Frimpong ɛna ɔkyerɛ sɛ baabi a yɛaba abɛduro seesei no, sɛ Ghanafoɔ nya ne mu gyidie na ɔmo de tumi ama no sɛ mampanin a, ɛneɛ atenaeɛ ahodoɔ a ɛhwɛ yɛn nwomasua ho nsɛnsɛm ɛne ho mpemprawadeɛ soɔ no, anammɔn pii no ano obɛtu wɔ hɔnom na wasesa tikya kɔ abotaberɛ so na nti nkodwo hoho pɛn so a na mekɔ sukuu a, akwadaa no nya kɔwura classroom pɛ, ade a yɛkyerɛ no a, Yesu ma me de sɛ Mary, ɔpapa de sɛ Joseph, yɛwo no wɔ he? Bethlehem. A ayi na mfa kyɛ sɛ ɛnsɛm no ba saa nwonworan saa, ɛna kyɛ sɛ yɛkyerɛkyerɛ nkwalaa no a, ɛhwan hwan kɔdorɔ wei ne nem ne paate ɛne hwan hwan, kyɛ sɛ kotrɛ nom ɛne ɛyi abɛbɛ nyinaa yɛadorɔ bɛsi nnɛ nsesa ɔman Ghana hyɛ berɛ nti ɔse ɛberɛ aso sɛ yɛn nsakyerɛ pii na woyɛ nneɛma mu. Lawyer Yaw Anɔkye Frimpong. 70 after 6 March 1957, ɛyɛ dɛn na woka sɛ school no nipa nte aseɛ, nipa nte aseɛ, nti yɛnyɛ ne free ansa na yɛate aseɛ? At the same time no, ɛyɛ sɛ me nso mete aseɛ ne obi a ɔtie mete aseɛ sɛ ɛyɛ amamuo bɔne ɛwɔ hɔ no ɛnti na ɛma awofoɔ bebree nyɛ sika ɛntua wɔn ma school fees. Ɛnti wɔn mu a wɔn mu firi ohia buburo mu no ɛbɛkɔ so akɔ school free, na wɔn a ɛwɔ ohia mu no, Ghana ha yɛhu ɛne wɔn a wɔkɔ school no yɛfrɛ no saito anaa government schools no, ɛno deɛ wɔn bɛkɔ school free. Na ma obi a ɔwɔ ne ba wɔ preparatory school no, ebakyɛ ɔnte ma seɛ sɛ wo ba wɔ preparatory school na obi bi a wotua 30 million, ɛyɛ 3,000 Ghana cedis, anaa 20 million anaa 50 million, ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ sɛ aban school fees no ɛyɛ 15 million a, wontumi ntua. Nti asikafoɔ ɛne nkurɔfoɔ bi te sɛ doctor ne lawyerfoɔ ne agyagyefoɔ ɛne bank managers ade nti na ɛsɛ wɔn ma ɛkɔ school free. Mepakyɛw, it will be a thing of the past when we come to power. Ɛfɛ nso yɛn ti aseɛ sɛ sɛ yɛma free education a, ɛno nkyerɛ sɛ aban na ɛkɔma wɔ aduane ɛma wɔ adi. Ɔwofoɔ no ɔma wɔ aduane anɔpa, wia ne anwummerɛ a wotumi kɔtwerɛ nsɔhwɛ no ade nti na woduru secondary school bi a, yɛsɛ ɔwofoɔ no responsibility no. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ lawyer Yaw Anɔkye Frɛmpɔn ɛna yɛte ne nkɛne no akyire. Ɛna yɛwura Ralph Amisa so so wɔn yɛ twɛtwɛfoɔ pɛne de ma Axim Union, ɛyɛ diasporafoɔ a wɔn ɛwɔ UK. Wɔn nhyia mu a wɔn ne ne yɛɛyɛ, wɔn nso so no ɛkyerɛkyerɛ adwene sɛ de fa wura no ho. Fellow Ghanaians at home and abroad to join in the transformative journey. Let us draw strength from our history, learn from our past, and build future that reflects the potential of a great nation. Let us come together, transcending ethnic and religious and political divides, united by a shared commitment to the redemption of Ghana. As we stand on the cusp of a new era, let us remember that the words of our national anthem, "Arise, O compatriots," and our rightful place in the community of nations. The road ahead will be challenging, but with unity, determination, and the support of our diasporas, we will prevail. Let us redeem our nation. Let us build a future worthy of a proud history. Let us stand together, work together, and achieve together. Axim Union in the UK supports lawyer Anokye Frimpong in his quest. Abusuafoɔ, nti wei yɛ abɔgafoɔ no ɔmo wɔ UK abɔnten so, ɔmo ne lawyer Yaw Anɔkye Frimpong yɛ nhyiamu no. Ɔmo nso so ɔmo ade srɛ ɔmo de to Ghanafoɔ anim no sɛ yɛnya no mu gyidie ne yɛmfa ɔman no nhyɛ ne nsa. Boa no yɛ deɛ gyata. Ɔno deɛ ne sɛ yɛ sibo, sɛ yɛ gyata o, sɛ yɛ pɔnkɔ o, sɛ yɛ nantwi o, kyɛ sɛ ɔno n'aboa na wei na yɛde yɛn a aboa no kuku yɛ dɛ seboa gyata nantwie nua ketewa yei na odi birthday, wei na odi birthday yei. Abusua, Three Herbal Center de Three Core Capsule saba yɛsɛ kone kɔpɛ bi na no nom na ntu osisi yadeɛ ne okooko no ase wayɛ ntem no nso so bɛto aseɛ de afiri hɔ ama wo ho atumi atɔ. Nnuro no deɛ ɛbu so wɔ adwama so, nanso so papa no ɛne Three Core Capsule sɛ wobɛtumi anonom bie. Awia yi ka me ho no, yɛnkɔ akɔle na kɛba Dane Herbal, Misty Herbal anasa Epidank. Wokɔ na bisa wo nsa bɛka frɛ mpanyimfoɔ yi na pɛn dodoɔ mu tu wɔ 0546 107 107, 0546 107 107. Dr. Abe wɔ Tano so Apatrapa new site hɔnom a ɛna wɔwɔ. Wɔse yadeɛ bɛn na ɛha wo adeɛ na ɛtete wo ɛde wo ti nana no wɔ nseɛ do ama wogye wo baabi a ɛnyɛ wode bobɔ adum ne adan kyɛ sɛ nkurɔfoɔ na agye wo sika die nam wo yareɛ nti ɛnha ho biem bra Dɔkta Abe nkyɛn tana so hɔ nom wɔbɛhwɛ wo sickle cell koraa wɔtu aseɛ na wo yadeɛ malaria ɛna ɛntumi nkɔ wokɔ a wɔbɛhwɛ wo kama kama paa 0243 345 392 0243 345 392 afei cloud internet Intanɛt papa yɛ bɛboa woɔ 24/7 wɔ nnoɔma agyina soɔ na watumi de ayɛ adwuma apɛ sika agu bɔtɔ mu. CCTV camera mu install bi, digital security locks, web hosting ɛne nnoɔma ɛfa no intanɛt ho, wifi ne adeɛ nyina da ɔdi ho dwuma. Top High wɔne Love FM di nhwɛanimu 0202 699 110, 0202 699 110. Sciatica yɛ 21st Clinic ɛna 21st Clinic nso yɛ sciatica expert papaapa. Wɔn branches no dɔɔso sɛ baabi a bɛkɔ biara no adɔkotafoɔ wɔ hɔnom a wɔbɛnya adagye ne mmerɛ na wɔde ahwɛ wɔ. Abusua wo hɛ na ɛyɛ wo ya wɔto asentini ɛtwe wo ade aba anaa mono mogya wɔ baabi a ɛnye ɛyɛ mmoa ka dɛm Wosɔ de abue, wonante abue, wogyina hɔ koraa de ayɛ nka. Kɔ Kumasi Ɛhwɛ Overseas Junction, wɔbɛn Alpha Radio, wɔ Boase nso wɔ Council Quarters, Court Junction, Ankara wɔ Dome Market o, Sunyani Nkoranza Techiman wobɛhu no. Frɛ wɔ 0540 311 311, 0540 311 311, ɛna Mizo ne 5G drink nso ka ho bi. Wɔn adaworoma nti ɛna drinks ahodoɔ nyinaa no Wɔn panyin aba abɛyɛ Mizo ne 5G sane sɛ wɛ no te apɔ, ahoɔden wom, wotɔ nso so a abusua wotumi tu kɔ kɔtɔn ma yɛtɔ paa. 0246 270221, 0246 270221. Yɛgyina wɔ so na yɛatɔ nkra, yɛba a deɛ aka akyire no yɛde bɛtoa so. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiaa wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Prɛkɛsɛ yɛ aduaba nwanwaso a ne dwumadie wɔ nipadua biara apɔmuden ne n'abrabɔ mu no hia yie pa ara. Ɛnyɛ prɛkɛsɛ nko, nnuaba ne nhaban bi te sɛ kwawu nsusuaa, abɔnwono, ne deɛ ɛkeka ho no kura nnuanennuro ahodoɔ a ɛkɔ anim yie ankasa. Prɛkɛsɛ ne saa nnuaba yi binom na yɛakeka abom de afa abɛɛfo kwan so a yɛde ayɛ Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder siesie nipadua na abɔ akwaa ahodoɔ no ho ban afiri mpaninyadeɛ ne yadeɛ ahodoɔ pii ho. Fa nkwadaa atedeɛ ma baako Fra aduane anɔpa ne anwummere, anaa fa nkonaa atedeɛ ma baako, ɛwoɔ ne nsuohyeɛ. Yɛ tii anɔpa ne anwummere wɔ berɛ a woadidi awie. Wobɛnya Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder atɔ wɔ Kingswalk Herbal ne Harrows Herbal, Accra, Okaishie Drug Lane, Dani Herbal, Kumasi, AA Mensah, Takoradi, Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy, Sunyani, Cash and Carry Supermarket, Asantoa Herbal ne Abibiduro Depot, Techiman, Sɛwa Herbal, Mampong. Atufoɔ mfrɛ 0550 19 15 14. Prekɛ prɛkɛsɛ powder, ɛyɛ aduane san yɛ aduro. FDA ahwehwɛ saa nkratoɔ yi mu agye atom. Asempa TV, Emma Akatua pa. Abusua da mu ase yɛtoa nsɛm no so. Owura Sulai Sani yɛ Old Tafo Municipal Director de ma National Communication for Civic Education na wɔde afutuo rema Oniwa Memorial School yi a ɛwɔ Old Tafo sɛ wɔnom ayɛ adeɛ papaapa sɛ nnɛ yi wɔnom akyerɛ nkwadaa no akyerɛ pa ɛfa no abatoɔ so. Nanso so no ɛnnɛ sɛ nka wɔde nneɛma agu akwan mu na wɔnom akyerɛ nkwadaa no kwan a ɛfa so a yɛto aba wɔ abere a yɛnnye sika ɛyɛ braibo ɛmfa mfiri muo na wɔn bɛra sɛ abatoɔ no mu hann bɛtɔ mu na sum nnuru wɔn mu a anka ɛbɛboa paa ama nkwadaa no de ahyɛ aseɛ afiri wɔn mmɔfraase na wɔn nyini a sika gyegyeɛ yi a mpɛn pii no ara no ebinom kɔgye na wɔn de to aba wɔ aberɛ a ɛnni wɔn muo no saa deɛ no nyina daa ɛto atumi atwa. Ɛberɛ a onimuonyamfoɔ yi wɔrekasa wɔ dwumadie sononko bi a na ɛrekɔ so wɔ sukuu no muo no nsɛm sei na ɔde too dwa. In fact, we are happy to have been invited to witness this important exercise here in the school. Not all the schools follow this suit. To me, my recommendation is that whenever a school is to have its exams here, election, these are the problems so that the students get to understand that elections are peaceful processes that needs and if they start it from here, they will get to know that there is nothing like fighting election. And if they start it from here as well, the incidence of ballot ballot box or spoiled ballot will reduce. Because by now, they will be able to know that if I receive my ballot, this is how I should cast my vote. This is Ɛno akyi no, headmaster yi a wɔda sukuu no ano, Owura Ɔpɔn Safo, wɔn nso de kakra toa so. In all things we are blessed. Oniwa, in all things we are unique. It is not all schools who have such an opportunity to have such great men to come and witness our activity and program. And uh, we have nothing more to tell them except our blessings and um, thanksgiving. So we say a very big thank you to our honorable gentleman and my dear lady. We thank you very much. Abusua wei yɛ headmaster yi a wɔda wɔ New War Memorial School yi a ɛwɔ Old Tafo ano, Owura Ɔpɔn Safo. Abusuafoɔ yɛde kaseɛ no rekɔ akɔwie wɔ Bono mantam mu na owura bi a eh, adehyeɛ wɔ Bono mantam mu titiriw ne Odum ase yɛwɔ Sunyani abɔnten so Sunyani West ɛyɛ municipal ɛkyerɛ sɛ owura no wɔhwɛ no wɔde mfie bɛɛ aduowɔtwe hɔ nom ɛkɔ ɛna ɛdin a dodoɔ no ade frɛ no ɛyɛ true Na ne din paa deɛ, wɔn nim sɛ yɛfrɛ no Kwasi Koran. Yɛ adeɛ dodoɔ no ara de nim noɔ wɔ mpɔtam hɔ nom deɛ turuturu a ɛna wɔn de frɛ noɔ. Na ɛna anɔpa wɔn ho adwiri wɔn paa sɛ adeɛ kyeeɛ nsuo bi a ɛda mpɔtam hɔ nom owura no wɔn akɔhu sɛ wawu da mu a kyɛ sɛ yɛbɛka no sɛ wɔreporaa ne sa. Ɛnam so ma yɛn nuanom Sompa 98.9 FM, Akua Nyarko Aborɔnoma ne yɛn nuanom a ɛwɔ hɔnom ne owura no abusuafoɔ binom di nkɔmmɔ na wɔkyerɛ sɛ owura no a wɔn nim no sɛ ɔyɛ wɔn dehyeɛ no, wɔnni haw biara ɛna mpɛ sɛ wɔakɔ akɔdwene sɛ bi adwendwene bi ne ɔhaw bi nti na ɛnam soɔ ma bi ɔbɛkɔ akɔkyɛ ne ho akɔmfoɔ. Wɔn fii sɛ asɛ nipa bɔnefoɔ bi na wadi owura no awu a ɛte saa no. Ɔne yɛn nuanom Sompa 98.9 FM Sunyan di nkɔmmɔ abusuafoɔ no. Yɛɛ saa, yɛbɛtu yɛn ho guu wura no mu anadwo no, hwɛ no saa, ma no bɔɔ 12 o'clock ɛne adeɛ kye a, yɛba abɛtoa so, nti yɛtoa so anadwo no kɔɔ dom ase kɔyɛ information, ɛna ɔso no wɔ hɔnom, nti adeɛ kyeeɛ no, amanfoɔ bae ma yɛsan tu yɛn yɛn ho guu wura no mu, ɛhwehwɛɛ saa kɔpie Don Bosco soro hɔ nyinaa, woduru a wei si mahu no ha, wei si ɛn watwam ha, wei si wakɔtɔ aduane wɔ hanom. Yɛhwehwɛɛ no saa na mako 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 bɛyɛ sɛ nson. Yɛkɔɔ Piapire, yɛkɔɔ Dumasia, yɛkɔɔ ɛɛ Pasolia, yɛkɔɔ ɛɛ Kotokuro anim hɔ ɛɛ wei New Dɔma hɔ nyinaa yɛkɔ kyinkyini. Regional Hospital bongoro bongoro nyinaa yɛdi akyi akɔgya. Ɛna anɔpa mesɔre kɔ afuom. Mekɔduru afuom na mete sɛ me wife panyin ɔresu. Na mese ah yɛn na bɔhyɛ yɛn deɛ monkɔhwɛ ade koro a ɛyɛ na ɔresu. Mekɔeɛ a ɔse yɛ papa no yɛsɛ ɔmo ahu no na wawu ada afrantua nsuo bi wɔ Yɛ anafoɔ sei, kuro no anafoɔ sei, nti wawu ada hɔnom. Mpanampa mfiri afuom ba yɛkɔɛ nso so, baabi a papa no wu daeɛ no, da a yɛpɛ no yɛakɔfa hɔnom nyinaa, hɔ nyinaa yɛafa hɔ apue aburofuo no mu, yɛnhu no. Berɛ da ɛtwam bɛyɛ sɛ naawɔtwe mmiɛnsa no, nti mefiri afuom baeɛ na papa no ɔwɔ ha na wɔayɛ n'aduane nyinaa ama no a ɔredi. Nti mabrɛ meda hanom ara, nti ɔdidi wie na ɔde n'ani kyerɛɛ abawa fie hɔ. Abusuafoɔ nti wei yɛ owura a ɛyɛ Kwasi Koran a dodoɔ no a ɛdin a wɔde frɛ no Osunya abɔnten so yɛ True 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 a na wɔde frɛ no. Abusua wɔno na ɛda hɔ nom saa no. Yɛnyina wei so ɛ na yɛmfa kaseɛ no nsia na yɛnsɔre ma so mpa nkɔmmɔ mmɛtoa so. Me din de Yaw Boamah Libya Bɔga Mene. Akosua Agyewa Kwadeɛ Boateng na ɛwɔ ama birthday woman happy birthday. Hey birthday birthday. Birthday. Yɛsrɛ ɔhene ni. Aye. So wɔn yɛ one minute. Birthday. Yɛ ma birthday. Nti happy birthday. Happy birthday. Wɔde sɛ mpoa. Wɔde sɛ mpo deɛ wɔde sɛ mpo. Abusuafo yɛbɔ dam bɔ dam ɛne ne wɔ fie ha kuku a Veronica Jando. Mo mɛboa yɛ wate na yɛ yɛ yɛntɔ ɛyi tɔfe. Yes yɛntɔ tɔfe ne drink bi ne yɛmfa celebrate ne nɛ. Ɛnɛ wei no tiri nwi wei no yɛfrɛ ne sɛ ɛna ɛda TV no so no ho. Yɛfrɛ no deɛ deɛ blɔndo. Ɛti wo ne me yere wo ne me yere nyinaa the same ɛyɛ ɔho ah okay. Ba me yere deɛ na ɛfɛ kyɛn ho. Ayi ɛfata ne kyɛn ho. Abusuafo nti ɛma kuku agyando happy birthday. Ayi Nyankopɔn Nyankopɔn wɔ nhyira no. Momo no sɛ mo de kɔ no phone no so na ama mo nfa ngu me deɛ no so ate. Ah. Na mɛwɔ so ama no. Ne yɛbu akonta ama no. Ɛsɛ wɔdi birthday a wɔnhu no. Ayɛ sɛ wɔnhu no. Because Boris Peace Chicken BBC.